Mampani Adodanko Akufo-Addo se Asante Akyem amansini no mu adie wanya kro ho mu nchemu aduokono enum 95% ewa ba ye beto ewo afimu na we no wonka mfantu no ho adwuma waye na fom ho na eda na dipefe se sa wo ha mu nchemu yi obenya Asante Akyem 3 constituencies away, North, Central and South. Ninyina wo ye. Ninyina wo MPP. Yedema said the better about years 8 December yabuboso no ekohosa North, Central, South. Ninyina Embra MPP afa. Na bana abana ya tuma MPP 2016 no afidie ekoso sisakra 95% na ya bi hia e was Asante Akyem ta tie ba wie ya de so de ba se de ba ba tu wonim no bide Ishemi Saka Kade Bifiena Aswagana Omano Namusmo Timiahu, Nesahu Juma. Nana Mibabitao, a catch Abitzaso, a catch a gun of war. A catch a Santamai. Samisahu Juma, my say a yamu fa, Miss Samo, 4 more for Nanano, and Juma. Abato also ebe ye baba yana sumdwemu wo Ghana ye premo bia fa basabasa maomemo woni ye de basabasa bebo memo no woni behu sa aban e wo tumi wo Ghana eni wo be bia